Efei da bia chire mo adwini ni 1 Corinthians chapter 14 verse 1. 1 Corinthians chapter 14 verse 1. Sana preach you. Yes. Etifiasam. Asere nkasa yi. Enkom hye esen kasa hodo. Ose nkom hye hedan. Esen kasa hodo. Esen kasa hodo. Mompa odachiri kwan. Yempa odachiri kwan. Momma huhu achede no moten. Yemma huhu achede no modene. Di titiri nsam bashankom. Di titiri se bashankom. Die okasa kasa bie. Die okasa kasa bie. Ha. Eno na mecho say Toronto man ye cosmopolitan then city. City. Hallelujah. Amen. Eya kasa wodo energy asempa ne ye den. Edi. Wow. Cosmopolitan city. Nti kasa wodo bebre. Etom kwa so dem a we ka we. If you do bebre if in shaba. Se mete die we kan den. Ase. Pra obi kanasam obompaye e wa hasisi aye wo yo o pa so bia mu a na me kire wo obi wo obompaye a kasa na obompaye wo mu no e ni krom kasa enye so won tetwi but se be so obompaye a kasa of oye flexible wo mu e no kasa obom. Yes. Kasa oye flexible a kin say obetimi expressing no more enye se wo se be produce am catch you aso dem a na chenchira che oba ma so da onti twi kra na for so abo mpa o twi mu. Amen. Enti oso mo du a ho a no mo bo mpa ye no a aha no mo kasa no ti ayo obi e ka woni kasa enye kasa bi ti aye ti no yusu to obi bo mpa ye o se ti obi kasa bia ye kasa bia eye kasa enya wo me kasa ti aye asantini susu eye krobose eden kasabi kroboni susu se asante kasa eden kasabi mano enkrani hausa eden kasabi mano. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Adentia enye ne kasenti eye ono language. Yeah. Enu jasa kasa ni wiase. Ba mo die na mo pasa mo jasa kasa na wo kan de extraordinary ebi ni wiase enye kro bia so kasa na mo nkwan na wo manum ana Bible so kan 1 Corinthians 14:10 say kasa hodo bebe na wo wiase nenso mu bie ni wa eni de kire mo nkwan mo de mo se eni de kire nti ni kire say nya no nti we we bo kasa we kan kasa ana Paul say so obi kasa bia on kasa nchire ni pa on kasa nti wuna wo garanti ni na wagura ho no a wo pesa kasa na waka no wote no anya wo na kasa he den a kire wo kasa chire manen kan kasa wo ne kasa yam. Yes. Pa nemo kasa chire Yankopon nemo eye mpa bo na o ka kire me say hallelujah sa asam na waka on mpa bo mu no sa wo say ye on no language a no de obi ante dia e no do fo pesa bisa question say me pa chompa bo ye chirim Debbie. Ye chire mpa bo ase Debbie. nti wankasa wo contradict o etimi na me ka o me kasa em e no se me kasa chire Nyankopon eti say ya bim na me ka o me kasa se nwane mo mpaye obi amo na me bodia na mom se moment am ye leader na se me ba ma mu nyina dia ete se kasa na me kasa obi nte dia ete se automatic obi timi eden e chire. Hallelujah. Amen. But there be any say yankom no de there be ye twahia no se me ka we ekoka no different language we ko kan different language wo na atwahia na timi ayedai ate ase se Yakopon hwe dem ho na French for ho na Dagati for ho Mamprisi for ho na me ye main speaker no a Yakopon ma Dagati for na ti won nyama bonti no me kasa no na ni kasa no nkire mu no ebe wura Dagati ni bi no asori ayedai agina na ono so aka de me kan pepepe na Dagati no wo na ayedai wate de me kan ase street utie me ye di ati ni ba oba de man ti ase mra eti kasa na me kana eye on asem na me nde wono ene wo se me kasa twe Nyankopon obi anti ase enye wo de na wo kan belebele na anti ase o di wona na Paul kasa asema kire wono obi kasa ho asem na wo ka pa honhom no kan intasem ya kan honhom no kan intasem anu ntia se honhom kasa na wo ka nemo obi a bompa ya wawura honhom no de bompa. Yes.
They say me kasa me bompa e body nyankopon no pay anadwi bompa e de mo hye nsa ma wura honhom na me bompa e eno nkyere bele na kyese wura honhom Depi. Bibia obebisi utiase biara no okọ ahene nimu a na honhom ne ye bompa e say nyankopon ye kasa kyere wonte ye nimu na ye dey ye kasa kyere no o baabi ene ye kasa bia no